no, Memo. Why can the brilliant? Yeah, I want to do a salad. Yesterday, the brilliant. Okay, so, what shall I say? Yanko. Of a Donso, if you are dear. Osumanu de na no be say nti tia fom ne yanko. Osumanu ye kono. Na ni de di kan ya wotene ne mpum. Be ma kato ne te. Makata te. Ohunu de en. Na hu hwe. Ye na ya yanso da ye. Ye de anafo na pray da bre. Die bia wodini, nanso utwa kura no se ma na ndi asesa. Ya de a ebe di udem ento wa. Uhu maso mfaso. Eno kre. Se unim de obese woni ana wose ayi a na otu ayi no e dia hye nensa. Osumanu krambo. Enye ya de bia na o yare obehia ko. Ya de be du dem, edam no tugu awo. Ni pa kwa ba bia jibidi dem. Emo ba bia ya de du dem obehia ko ye bia. Onai na hye de mate. Ya de be bubu wo wo. I say, be as a yariboni being new, them one. Nana, and I said, you any friends from a chiwa, Uniapoma. Yare being new, them one, Union, Mason Fashion. Osumanu Yanko. Yen Chapuma, and so and sing a tinting. And say shinko no, and no net. Tuma, a wassin wa, ye quam and senayate. Eni bo a ekotrim Uti sonso aye to twede ayem fom ohini bu anu ani mache a me kwaba e wo wano se meba biom de wo mitrim eno kroto ohini mu a enho biem ekuru wu nso ana nwansra nso afere Osumanu. Me kuma ba busa be ni nti. me kwaba eno de e wo yano na mom se wo baba biom eno de e wo yitrim eno anu sa no bu no me ma biom Ofa yanko se obi bo me ma bi mu nya so be san ba bi mu a so di ka ka wono so kwaba se wo ma bi mu a le wotrim aha yanko adadoa ochiri ohunu no bia eben enso na etwi bofo okowrem no anya hwe amefia o de hyedu twie bia kontonchi na ma ehu dum o se ya na timi nche ha wo so oba boni ade yo wo se be oba boni asem ka wo se be ma no abin oba so no a ebin ene ose ya akuru ya embe ba ko tabu ose utena esumu na wan pro minim na ye hwie nsufingu so be ma to bo ase na ewie fufuo chare waduru mu ehia nkwanhia me da se asore ba ebe a watabu ma na ye medepa ose entofo aso ene de okodu nini ba fom okwakunini ba fom asore ba kro na wo ka no wo se esen ififiri na ehia ye fre ne jere Dudu musin ama ntem na mum eno nya asase kese yo ye boss tro mi na o kan fo ba ko asutro bia nso ni ho a 83 ye tra hwe dem nto so abo pete asase wo ho ena hokwa eno kre pa na o kan na dia me fagya dia me fa na de kro no ba e eguguro nkosi a ade ebe ye ense da mpa basa esensere abasa budi emu se opensu dodo anso ye dua no empoani a enye yi papa no waka no efie bi wo na chi se wefo nkwan so wa obi de wo de nani eno kre akụkọ baatan wo so onya ne ntwie te se onya ne ntuo te se ne ntwie a nya efie bi wa mesi fie bi kwan wa bi wo na chi obara so nya boni o si efie bi wa bi wo na chi sa ya kwe kana se onya na se mesi akụkọ baatan wo so onya ne ntuo te se ne ntwie a ko bedwiri abotan ende akụkọ mpaboa wo ho yi ye de oja na ewro ne ti ma me so menka bi nso akụkọ baatan ohuri tere gya no gya na ma wa kira no hu ne kwase ya wayo ene dabu ro ne mpaboa gu anya akụkọ na be hye na sa akụkọ baatan osori ahomache no ko kire ohuri bo a wone ne ma omu buada akụkọ bi de ni ma de kye enso tie fi oni a aha sa pepepe ena me so meka bi a kira sa akụkọ kotrikwa oso ma ntoma tie ni din secretary se obema eyam edura hwe ne honam enokre en tie na me so menka jo se mframa ebo epre ahabamono eguo na ebod na epre aho ego na ahabamono ebod ya timete no entontom se obema mojeduro anom aye kese a hwe na bit na hwe na me pa wo me mu be ni gina wansa wo be na mframa be si mframa ebo
ɛpore a woyɛ guo no ɛbɔ de na habamono so etimeti nsuo bɛtɔ a mframa di kan nsuo so nsu kɛse ɛtɔ gyae a ɛde n'akyiri gya bosuo akyekyereɛ kɔma egya ɛnyɛ ahayɔ nokorɛ deɛ nwaba a ɔhu no ho so hwɛ no onyini ne yɛfrɛ no tope abofra nwaba a wahu no ne ho so hwɛ no nwanwa yo ne se nwan ketenkete no baby yɛn ka nwaba ebe na da ho sɛ nwanwa abofra bɔ nwa nso ɔmo akyekyedeɛ abɔfra wɔnim dwane no wɔnim tetɛ ɔba tɔn nyadoa ɔntɔn tuduro nsuo yiri kɔpem si a ɛsan n'akyi ɔba totu a ɛtwiri bɛrima dɛm ɛnokora wotwa nsuo wie a ɛna ɛtumi kɛkyɛ dɛ nkyɛn sɛ n'anɔpɔ etuo to nso a ɛsi bɛrima bo etuo yɛnto no brɛwo ɛtetu a Osumanu tuo ɛbea ɛtu deɛ na ato deɛ na abea so asi ne tu kwan mu na ne si bɛba bɔ ahanya kɔ ɛtetu a etuo kan sisɛ mu edi ewu patɔ ɔsono ba pirinyi nkyɛ ɔmpere kɛseɛ baabi a ɔsono awu ada no pataku ne ne mma ɛwɔ hɔ a ɔmo mmu ana ɛnde ɔsono ɔte afidie so a nhwan biom ɔfa ɛbɛ no ɛyɛ pataku no mpe gu hɔ ɔso no mpe egu hɔ a ɛbɛ biara de ne ho woka so wawu da hɔ a wonka nti so no mpe gu hɔ a ɛnyɛ ɔsono no nyɛ ne nam na pataku ɔwe ɔpɛ do mpe no yɛsoma sɛ kokum aboa sono a ntum nika okusie ho nkobu na yɛ no nso nyɛ sɛ kokum so no obi na aku no ɛne afrɛ wo sɛ bedwa no nso ɔsono ne kun kunam ɔso bɔbɔfo okum so no bi a ɛnyɛ onu dwa no na wo afrɛ sɛ bedwa so no a na akotum mirika kusie ɛna wo yɛ tiwachi o ai yɛkɔ sɛ yɛdi mafa a anka akyekyereɛ na fa ɔbɔ akyekyedeɛ ne nsa kyeekyɛ no no ana ɔde to no dɔfo nkuwu ma na ne gye ɛnyɛ nea ɔbɔmmɔfoɔ kɔ nwuram bia na ɔba a ɔbɛka ɛnokorɛ akyekyedeɛ ne tiri sɛ ɔwo nanso wɔnka nti ɔdasɛne hu na ɔde nsa mo a na ɔde ɔda mo ɔbɔmmɔfoɔ na ɔbɔfoɔ yɛkyerɛ mu sɛn ɔbɔmmɔfoɔ ɛne ɔbɔfoɔ bɔmmɔfoɔ yɛde bɔmmɔfoɔ ma nipa a wɔkɔ ahayɔ ayɛ bɔmmɔfoɔ nipa a wɔkɔ ahayɔ yɛ bɔfoɔ aboa a wɔte wura mu a ɔno nso kyere mmoa nso ɛyɛ bɔfoɔ ɛdi bɔmmɔfoɔ ɛne bɔfoɔ no esi kwae kakra patro mitim bambi ya Mr. Good ɛno nso ɛyɛ kasa nka nku ana reduplication we nya enka ku ho de de tere sɛ ɔbɔmɔfoɔ ɛyɛ obi a okum mu akɛseɛ abɔfɔ te sɛ atorɔ mu asono ɛne mu akɛseɛ ɛna ɔbɔfoɔ yɛ obi a okum mu anketewa kusie opuro ne mu ne kyire mu no piao na ɛsɛ free sa break ko sɛ ukokum opuro ba ɛma sa ho ma obi kura wa na opuro no kura ɔyare na na sa na akɔba o yɛkɔ yɛwɔ abɔmmɔfoɔ ekum abɔfoɔ ɛna ɛka ɔbɔfoɔ yɛ sɛ obi yɛ yɛte aseɛ bɔfoɔ okuma kusie no ho nyɛ hu sɛ de okuma atorɔ mo wei ɔkyema nkrasini ɔno na ebu ne bɛ ɔse aduane hunu die ɛyɛ ɛno nti na aboa kyerɛkyerɛ onya bɔɔdeɛ na ɔwe a na wakye abɛbɛ ahyɛ ne nsa benkum mu agyanan kase ni mo so ɔdasɛne tie mu a na ɔtɔgu so agyanan to asoɔ ɛna ekum wansrampo bi na sɛ turumu wɔ hɔ a yɛmfa bɛntɔ nkɔwura yɛ hwenem obi di kan wɔ eyi ase ɛnkɔ nkɔtena ewie sɛ nifira ni kyerɛ mu nso a yɛdena akokɔ na eyi sɛ wowu na sɛ woyie bɛba a ayɛ ahwɛ berɛ a woda ayaresa bi me nua baa ma me sika boakye ne ka n'asɛm ɔso pɛ sɛ wowu no wowu na ma nso ba wayi ase a bɔbraba Osumanu abɛ wo yɛ influence am wu sɛ wo yɛ ba hwɛ bra wo yare da hom ayɛ wu no yɛ ba hwɛ yare da hom yare da no nyɛ nyina yare sabia ebi ɔda abiya fofie gudo a fɛyɛ kam nyina yare sabia nko bra wo da nkɔfɔ bɛsra wo no ɔbɛni kwame na so nana wɔka sɛ tumu ai hwi kasa paa no yɛmfa tumu wɔyɛ fa ne toɔ
Yo. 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 Enye kakape ufu ataba no asesa no din. Dachi asenti na edoko tukodu ana ye jambu. Eno krepa. Ye die dibiem ene ma ho wo na nije yi o. Usum body a no wasum kodu wonim da ekombeba. Eno kre. Ena dia femfem hu hwinhwuma de ekosoroso. Ene honhon ne femfem tia wo mpo ano ana mika. Eno krepa se ya sapo amame ma ajanum na nchene etwa abidane no mu a ena mintimi ni ana. Bibi ni fie nso aye nkasa pe bibi Na se bibi no nsam nso aye mu ansam mankwara ntiti akiro. Osumanu bibi ni fie enka kire enkwada ana Abɛbuo Sa ya ka kire kwara mo shigo ye kwa ha bayire la wa ni su ni tua se bibia ni fi Osumanu na woko ene oni pani beko na mum owidi en Ma men kan cho. akwada kona sama ho akwada ni pani be ne na ko yo ni pani be akwada ne pani beko na mum owidi en Kusi oso obedani ahwe wa ne dua poma. otimi fo timi wa owro woka wa fa wa beti Eno krepa afurumu wu ana eta nasa. That's right. wacho aye Ofui. Yo mati Donso den chem de pe Ba ofui pa na eta. me Jo Osumanu den chem ne pe de jashi na okwaye na kanya ne dabre no Mo. menko that's good yeah abodwe ana eyare kaka. otuna du for chesi di brofra wa no for Aha. Enye de wo so adoto no onsuro akrokre. du for che edan so mfia Akokre yekuro. na ne den chem Akrokra. Akokre yemi kuro. Kasi asa odura akokre. Dua eware ahoma ware che dua isiri trase. ye transio ansana ya se den chem se na no po team Dabi. Am I? den chemba mo bu nyina wa Am I? ana ebe no kra ye twam su Ewie. Am I? And then am I? den chemba Eye wakonya bo aka so yin from abone a yenyina chenye. aboa no na no wa se den kro on fan de bi ntwesu o de bi on so ne Enokre akwada odware na frusu wia na onyare nwie yo. enye da wo beto ebo etwesu fra sada na mpafin Akwada woso ma woni no ose na anajo abento so mpare to da. Ene de to account. koti fra on so nkonta so ni reti menje WOBU ye ko kada. Ose mbaso menje. Ah we budi. Dabi mami je ma Budi ye. Aja se na na meken. Anu ye de bia ye bu. WOBU. ya kwati fra enkonta ya ko bu no nto Ntimi kusa me fuman. Yo. Ye ateche de ofrat ateche mpaboa no. De ofrat uso ateche mpaboa ofra no ntoma. Mo. sunsan Nana eye hunhuma wale obi wonu mu a obeda obesore na ne ho afo. Ono wani obi adam so wani chop money. Hunhuma wale no obi won so a wa wale a so hwe na sitem a chense odi suja. We de brada na ho no. Wa wo gonorrhea gono baba so krama ka obi a no okekem. Nana kodua ewo obi wonu obeda so bia ji senten ka tefre no. Eba ne sa na asa be na de network bia ba beto kwa. Nana kodua se bra. Wa wo sa nyema ni bia hwehwe nana kodua ye sunsumu nyema bia wa ya tutu wo hu bra obi wonu obeda bia na obi bofo sa no. So hwehwe nana e kire kwan an wo de frɛ nana e 024 33 53 477 MTN no 024 33 53 477 Tigo number no see 029 94 35 463 0279 43 54 63 Nana kodua eye honhom enyema nyina Nana kodua kro ya se ochia dry Isaac awo teacher mante nyame ya adom achia nana eni Isaac transit ewo domi kuma filling station ya da se nana pabo akese oko social media e fa nipa 200,000 obi a wo ho kwan so betimi aba
It was so between install Telegram, our Play Store, and our Apple Store. So we install we are as well by my number in Isaka. Fremikeke, and I chat, Minami Ado, and Pramana Isuadi or Sno. Yako kind, now we what you would dear Cosso. It is the number no 0241 95 0187. Miss number no should be 0241 95 0187. When number obey media ba a year amamre a year Abɛbuo platform na you say I am peace amamre prama now abasu yo abusuafo and omutena se omabo ho modern party through yenua a year Isaka Osumanu so ba prama no so a wode ato no so say mabai de na maba ene so waba pa o me hu say wanka no na no keke wono ofa kwam danso ene tena ase na ofa danso efiri cheche bi ase e wa asante achim emantamu ana yenua Isaka Osumanu ufiri he Ashalibote school junction. We di eni basari fo ni enya ba akwa aka ho ye be ma woni eye Aliu Mahama yenua ba no ahia basari mayin ko ne Zabzugu tatali yo